chia sabo. Oh my Ghana. Nedia dasore ya. Yanti asemopa. Enewu. Emefi abasisa. Enewu. Emefi ayareho. Na yebise wo anapei. Wada won sori. Sa wo mai frisuku ba. Edien ena ebedi. Mpeni ka se. Wobata nyenim nyanima ebedi. Teresa Kuffour and Kane Ghana Mampeni John Agyekum Kuffour Hukani First Lady of Omai Ghana. And Kratobe can say wada one sorry. Wada ni benkumuso. Eduru say dia. Ejesi ebetwa jadwo ya bobo bina. Efi se ne ensiye aye nina Omai Ghana na esie. Ya de shaden kase e de Magana nyina First Lady. Mrs. Teresa Kuffour. Omai Ghana ya mame prekopa ni nufu kase yi ana manse nyina enuma no nenne ye busa enapei a wotimi so nufu nsuo de ma Omai Ghana adehye kokora mrante ne mere wanyina nya bi no mi sabre waka won se go bua nyina ye kase twedi amponkwa me wone wonko twedi amponkwa me wonfa wonsie na wonma wasomdwe wonma obabi papa entina ya mame Teresa Kuffour abakosem kakra ewo mu ene se Afe 1935 25th October ana yawo no ewo wanchi ya mame Teresa Kuffour ono ene ohukani a President John Agyekum Kuffour waware no achese anche kra ewo afe 1962 emu ana womo aware ya abatro kase etimi ekosho Omai Ghana mu a enumu na John Agyekum Kuffour otimi adeba beye omampani free 2001 rekokopim 2008 sabre nyina ne beka se sabre ne de First Lady edema Omai Ghana ewo John Agyekum Kuffour abreso no kase me wo London baby am wo ye Walthamstow wo we hie nkun yi bi se wo Manchester wo Birmingham wo Northampton wo Southampton Milton Keynes outside London baby wo contact me mami wusu anase Helena baby a wo bia so far as wo betua wo postage ye be postu e dia brew se wo ye kokko se wo ye tuntum wo ye ho ne ho kala bia wo ye wo bi ho ye fita be enku bia wo pe bia wo benya bi ana obi wo ho a wasra I had enku no odin no na ma ne kala no ni body na ye basa hydroquine no asay kala no na se wunya glitter and glow na wo start beginning no ube hu se repair wo kala no ube ye kama ube ye kama say de mi gina hoy small girl hey enku no baby anya fe na wo betete samna asra wo ho obi ho na nso oben ye wo na nso oben cream ye wo can I say stretch marks bibia anomu ye wo whitening wo se wo a wo ye kokko wo ye fita wo pese wo ye fita bibia wo pa wo hwe wo ringe Santiago kra anase na brown wo Ghana enku bia wo pe bia wo benya bi na me de me ka landing for contact me a bibia wo bia me de bebrel me wo fie 24 hours enti anytime bia opesa wo frame numbers me enu nyina so a ba bia wo bia de how bia wo ka kire me a me sort problem na ma glitter and glow na ye wia ne aba organic product so konkonte enkate rere edien esese kwa de wache powder ye wo prekasa powder ye wo ginger powder ye wo honey wo ho bibia konkonte ye echese enwo zomi everything bibia wo de wo hwehwe sa product ya Ghana hwehwe na brown anase Mr Santiago eba landing so a contact mami wusia Helena bibia wo bia no ye di bibebro bibia wo ho wache powder kran so e wo ho enti bibia ni ho a wo hwehwe a won sanka enti ni nyina ye glit and Mrs Teresa Kuffour abakosem bi o kire se Teresa Kuffour o shera di suase oko eye Catholic Convent Ola ewo Keta ewo Volta region
ofiri ho no wasa to aso kokopie mu e wo London ye ho na wasa kokoji ye nsua wasa kokoji ye desua a oba be ye registered general nurse for adwumayefo ni bi e wo Southern Hospital Group e wo Edinburgh, Scotland. Ebio ofiri ho no wasa to aso e de call Redcliffe Infirmary, Oxford e wo Pendigan. Okokoye apomdin adwumayeni e wo mo General Hospital ho e wo London. Owie ye no wasan eto aso ekokopie mu e wo State Certified Midwife aya no so na wokura bodin krata eno so ma no ho kwan se womra no mra mai apomdin adwumayeni esane ni nimude na ho fama ene na koma pa na ho brase enti baabi ode ne nan ebesie bia no na enipa e boje ne so cheche ne gongonga ene yoyo fise empani kase ni oni muto ne din gya trempon so abakosem bio so kire se ne ma a wo won na chese wokura emma mako enum wondin ena edidi suwe je ado Kuffour nana ama jamfi saa Kuffour Agyekum Kuffour owusu afriye Kuffour na chese ye ka ye maame ne manumi a wo mi omonso ne mai etimi awo a ebeka se ye maame Teresa aba Kuffour wo ye nanaba a chese ono so ne nananom eye emako enwotwe wo ye obi a eba no eye Roman som ne mu pa de na chese won toto nase wo ye Roman ni mapa na empo dibia ene ne nwuma hodo a wo ye nyina chi no otimi bo ne ho modern yi a enye amanyosem nko ewom se na ne wura John Agyekum Kuffour na wo ya amanyosem de nanso ye obi a o wa hofama o ma support pa abenya abre nyina de sefata se wo ye bia no wonfa eni agro otimi bo ne ho modern yi na ewo afi 2001 2009 mu otimi bo ne ho modern se ne ebeya a ni kunu ene afoforo yi edie enkanka ewo amanyosem mu no ebetimi agina brand yi pa enti afi 2007 mu no oyire ne ho ekoso ebo ne ho modern se ne ebeya adesua ene adekire ebetimi atumpon ewo wo man Ghana ene ewiase enyina mu wasa bo ne ho modern boai emma ni kunu amanyosem a woye ede eboa wo man Ghana no eba beye nhihye se ene na eye wo hye se ne ebeya enkora nketwa abafo computer ya edisua de yi se wo ye P1 ni ede kokopim GSS eye wo hye se ne ebeya won so benya nse asua hono na adaache bi no aboa wankasa ya maame Teresa aba Kuffour ebo no modern ama san nhihye nyina no etimi eba begu akwama ebo Ghana de hye ebo Ghana mofra ene wo ma sebio na wo so timi tu kwan free ama hodo so ba bepiem ewo o man Ghana mu ebio ya maame Teresa aba Kuffour ebo no modern ena wo te eku a ya friend Mother and Child Community Development Foundation aya no eyeko bi a enhye abanyase na emom na wodi wondwuma nyina wo man Ghana ene Canada abeni abre nyina no na chese eboa adwuma a ya maame no mu bi eye ede boa won mofra abasobode de yakase ye kan de na chese na bebre kwa ewo October 25th year mu ena chese Pope Benedict the 7th ede abasobode krata ene enmonyam hye ema eye ya maame Teresa aba Kuffour ni kunu John Agyekum Kuffour abasoboyi edi the Papal Award Knight, Commander of Saint Gregory the Great for his dedicated service and to mankind and the Catholic Church. No just abasobodi we abasobodi kesi a eye ne monyam hye atese ye de ma eye Teresa aba Kuffour ni kunu eye John Agyekum Kuffour so ye kokudu for ye monyamfo a ne nwuma sua ene na hofama ne dwumaden nti no ye de ne agina se obi a watimi ede ensunsuanso papa ama ewiase ene Catholic eye Roman Catholic asorifo enyina ene ewiase afọ na enyina wo ye obi a sebi ye beka se wo ye ejapa wonwene wono nko ane ho wonwene ono nko ne fo ho na embom no odwene se na be ya foforo enso ebenya enwama papa de bi Teresa aba Kuffour ansa na obekọ ne kra achi no ono so ensa ekansa abasobodie ye bia esa no no so na adwumaden na hofama enapa ene abre nyina na koma pa ono so hwe sesebi ye mofra omo so ohia adokro omo se nkomia
yɛbɛtumi aboa wo mɔmɔ so yɛde sɛ deɛ ahyɛ wo mafro moment no abasobɔ yi a ne kunu enya yɛ wɔno nso enya bi pɛpɛɛpɛ a yɛfrɛ no the people award them ɛwɔ St. Gregory ɛwɔ ɛyɛ the great commitment the plight of the poor children and the mothers yɛka sɛ sɛbi bɛma bɛyɛ bi wambayɛ ne nyina nipa bɛgye ne din wama ama magye nyini kyɛ ɛne nti sɛ nnɛ bridge yɛbɔ na sɛ yɛ nyina yɛ etwa agya adro de a yɛbɛka sɛ yɛ maame Teresa aba Kuffour yi sɛ wadi kan de a ɛnyɛ ne kɔ da din yɛ ma due ne ama ne hunu Ghana yɛhwera deɛ ewiase yɛhwera deɛ kɛseɛ paa na yɛsrɛ sɛ twɛdi ampɔnkɔ ame wɔn tete nya yɛwerɛ ɔma yɛ akoma pa ɔma yɛ hyɛden wɔn hyɛ yɛ den ɛnkanka ɛne Ghana mampani dada John Agyekum Kuffour Kofi di ewu yɛma due wɔma Ghana yɛma yɛ nyinaa yɛ ho hyɛden sɛ yɛ ne nna na yɛahwere ade a ɛte sɛ yi yɛma me Teresa aba Kuffour anya mfinhyia 88 years ɛde wɔtwe ɛnwɔtwe abakɔsɛ mo kyerɛ sɛ ɛkyɛ sɛ nka bosumi a yɛwɔ mu October bosumi a yɛwɔ mu ya ne 25th ɛna nka ɔba bɛdi ne 89 years birthday ɛnso wantimi anko duru saa ɛnapɔn na yɛ atwede ampɔn ɛhyehyɛ ɛde maa ne hɔ yɛhwɛ sɛ na wɔtwe yɛ mu no abusua bɛtena ase na Ghana TV deɛ bɛtɔ fam bia no yɛde ɛbɛba ababɛso mi ahwɛfoɔ ɛnyina yɛma yɛnyina yɛ ho due ɛne hyɛden kɛseɛ paa yakra surprise. Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke bi bincho. Kinaata venike no. Se wo yusu a esiesie ho e ma ho ye kama, e ma wo ye obemua. Je na ko try she. Thank you. Kinaata Venike. Kinaata Venike is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene, not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor.